Yade a yenya ye maame ewa hanom. Yade a ye maame ono na odi ye nana Kwame Arhin echi. Na ono na de bia so ne mu nkra de ohia bia no ono na ye de oboaboa no ma ne ye. Nti yenya ye maame wa ha ye pese ne twe nkomo ba komienu bi na de owoka no so. Wetumi aka kire the fabulous zone etiefo. Mama yon akwa. Ye jawo. Na mpacho ona udi ye nana Kwame Arhin echi. Mpacho am na mudi nechi. One of Boaboa and Money in the baby. Me and Bobo na me mamma and nation no. Me meeting crime mamma and never na mamma. Oh, down tear wedjano. Bear 12 years as we say, na miss bet to us. Timia and Abeto Sabri. Okay. Nampacho, yes, son, yet some be say, Yenana, Bobby, or ASEC, Cote d'Ivoire, memu. Na obidi edro bi kwhye bebi no koyi ye nsam no de ye na yesusa na miso no mo ye mpo na mo ye enti yenya ho hemse sisi na nanya de obetumi akasa kyerɛkyerɛ mu nti epesenka de si ye bia no obetumi aka bɔ no tofa man na ye amanfo nso enhu adoye oye ma Kumasi Asante Kotoko yo bi nua be man de friend Kwame Arhin Kumasi de Kotokofo de onimu no na oye hoho anase bibisa obi animu no se de oni Kotoko sitie enti one day bia Abidjanfo ne Kotokofo bo match no oso o sa na akola bi sa akola be ye akola bi obeka kire se Abidjanfo de aduru abehya ha ti akola Kotokofo no pool ni ma na Kotoko pool ni enye Kotokofo pool no em say gate na chi wo enye inside ho aha okay na mi anga se ma hu ba bi poti o se akola no be kire no ko ampara okofa ase kan tutu ya no hu aduro no hye no. Okay, ntinya say otu hye no ho ana so yi hye ne botom o hye no. Ode tu ho no say abon no tofa bi. Otu ya no ode egu ho no ode crazy gu so de manches so mu na hye ye. Ena nkrofo obodede ye so ho. Ena de ne mimi duru ho na de na hye. No mbe frɛ me. Ti mimi duru ho na de na hye awie. E wo gate na chi. So ho na minim say inside no kotu no beto ho no mo de a na o hye no de a mimi duru na de na hye. Nti o mo ko ho no sko bobo ne baaye no week ni ho no mo sa o taxi driver nti o se wapon be 10:30 ho no o ba fie na maame bi ejina no se wonfa no kwa aboabo e na o se wapon na maame ne se o pa ne chew na o se me mfa nkwa nti o de maame ne tena kaa ni mu na o mo ko no kaje ti asoro o mo fro popo na maame se o nyina no nkoto aduane manini eno si oh maame bugina kaje tia wa anya bi wa nto aduane ha ti me wo mu sika yi moje ode mu ne man ne pe na o si koto nsuo ka ho ti o si ye na o koto nsuo ni ba ya o so ka ni mu a pe na o to fo mo hu bibia bi pacho we ye afiben sa date ndi ana me de da Kotokofo no bob match no o mo boss ama ni week time na 70 ye nti nyame anim no ye di ni chini papa ti etam no ko konfa no chi ti ye ko ye no na din de sese wo mo ye bia wo mo ye nti a chire doctor na o hwe no no ampo na chire me ba bi na me de ne ko ye me ne me maame ye de ne ko ye maame ne start se wo hwe na pe na maame no anwumre bi obi di aba bo ne ko achi wo sunsun mu sa na maame ne wuye no de wo hwe me nua na ma na du no sa amoan ye ti se de ne baaye no fresh na ye de ne baaye no ti mini maame de ye dwen se me nua ne ho ntina ye ku maame no because said the ade ni si ye no ye de ye hu yi oh ti enu akire ni ye de ni nante brei se obi if obi kura ba ye ho be ka je se o de be ko ba bi no be to no a pa kro kwa wo ma se ni pa kro no kwa na ka je se ye hwe ne yare na be ba no so se me nam de ne be ko sa do ba bi o de ne ko na yare ne be ba wo no so na wo be ba biem so fa de nko nti sa nipa miensa no ohene bi adamfo ohene bi hu na pe no mama mo nka makoma nto ye ma hene ho beto no papa ne koe wa ma biem no koka che Kotoko ladies ba ko se bebi okoye se ye hwa ahia ya le ne be ba no so be sa koye nipa miensa na omo ka sa asem nti afi no obia mo ye se ode ne be ko ba bi nti ye nia ne de ne nam sa ti de ye pa ni o ye pa ni se wo tena ase se wo mo anya je ko pa hwi bi na ye ni tena mu ntu ba ni ati stadium ya tena stadium a chepa ye ti stadium ne nkete so a chef em ho okay
Ehwa na etie ne ni filling station no hwe anim. Ehwa na etia edinyinyine na wei de ntia ya besue fie ha no ofa. Ye fie wura no ne ma na nyinyine o mo se sabe woto no ho ya homte papa. Pampasi ya maboni. Se mo be ko na mde ba ko to no be kakra o be wuro. Hwe ne yem kitikiti. Etimi ko toilet sase no no mo di ye no ofa. Nsem nyina na ye ka afidie so boba no wawura gu ho no wo de aye na ahu basa ntini fie ofo no ma me ne man sa wo ntimi ne me ntini fie ho bi ntina me so me pese me ko stage wa ko han dan trouble bia bebe bi ntina ma me pepe dan wo han na matena stadium da na hala nka me betena ofa ye ba ha kura light ni ho ye se wo mo de ka ye twetwam ye ba wan ye tam kura so ye ba March 6 March na last year nearby. So, I said me the area hopa. Of as I said, they say a game. Kamaya Cassisi. A game. May you want a torobia? Said Drano Panasa, me going where you man, me soon. Na me soon. Johnson, Monsieur, may any day. Nama say jay. Inti say, me answer me, I say I can't even it. Oh. Inti ye be fa ne se ya na se se de na me ni da so bia se kotokofo abetimi abeye sa de because atala me pesa amwa no manya nti ma adwen de eni ho ba bia Mbacho bibi se buy no koto company fo bi omo na me ni mo no me ni mo mo de me bo mama ne no omo amfi mi mitimi efri enante free konfanochi eba krom eba mai ba kokwo say yesi enkoto adue sika san ma bi satam so ami nuane kasa ye no ka se ni sika bi wo kotokofo no ho timi nkosa apani ni ho me kwa obema me bi ne de akoto adure no mi nanti ya nti efiri o yanko mu ho biem yanko mu ho biem nti na mi ni da so pa se be 2 isini a Light FM4 efre me ebusa me sa asem we a ampa wo mo ba ye na enne duema be ya do yesi ama me no me hu adwiri me nua no kora mpo no se wo kena na obewu kura asebe enya de obewu hwesesi a na nigi age ne ahoden bi a wanya enye oti kotokodin no kora no me se atale na ehye ni sesi a no kora me se me nua no bewu wo kena kora obedi bosomi anza na wewu onwu won ne ho busa bla ba ko na da no mba ye no ne nsa no kora ntimi peja ontimi nya hwe amotimi kukuru na besi ase ma wo yesi intimi de nyankopon ase eda munyina mo se kotokofo mi da mo sida msimi hu ni amenka nya me nhira mo ba bi obi afiri bia ba bi on fan kodura somdwem na mom de ameka che kotokole disini mpanifon se sisi amahuma mu yini mma mesira mo se tazin kura no bia benya on fama no fanto aduane ni ipane chosika modi adumi ya relevance na sa 3 months ni ina asa mpo makaje msase nko mpe bi mra ntimi ti bia kotua na chese wada ma me kura me ho atomi ti mi da mo asepanya mi hyiram ne de bia mo nkai mo ofa yi wate ne mo nanen da mo Mbacho wo de sen mi de na makwendu yo yado edase pa se oni achechwe nkon nyame nka mo okay